nyam sɛ tade bi a yɛyɛ ɛnyɛ yɛn nti yɛyɛ benefit nti na yɛyɛ tade na woyɛ wɔ nipadua no ho no bi ɔsefo hyɛ na nimonyam na sɛ adeɛ bi a mɛyɛ bi ha mede hyɛ na nimonyam enti bleaching no mede hyɛ nyame nimonyam dabi ha ɛnra ɛmsɛ Friday no me ma me frɛ me no wɔka asɛm bi kyerɛ me wɔse baabi wɔ mo te ɔmo fie akyi broni akora bi osua akora ketekete bɛɛ sɛ ɔmo sɛ 9 years ɛna akora young boy wɔ 4 years ɛkɔ taakye no ɔmo sɛ akora ne su kekam ɛna maame ne pie kɔ ɔkɔto no ɔdwane ba ne nkyɛn no ɔka kyɛn sɛ adɛ wɔse wɔde ne nsa aka no ne religion kyerɛ sɛ ɛdi kwan sɛ bɛrima taakye no Jesus yɛnim nipa ko a yɛyɛ yes ha enti taxi mu na yɛtɔ ama wo woyɛ so sɛ wode bɛsesa bibie dabi wode bɛsesa bɔɔla dabi obi kuta kuru aba nɔpa no wogyina wa wode bɛfa no you don't know your left and right wonim nipa ko a watɔ wo ɛna anim nipa ko a ɔyɛ ma wo akufo ado ba wɔ kurom wɔ ada ɔkɔ saito ɔne obia ne di agorɔ dabi wonim ntia akora ketewa muslim ɔse bɛrima ntakye no just imagine young girls amotia mumusa enti saa agorɔ no ne nipa ne didi no onofo no wɔsoso no wode hyɛ nyankopɔn animuonyam shame unto you you shall pay for it price na yɛtɔ wɔ wo na yɛhu asi no you shall pay for it one day so wɔ mma kwan na bɛrima asɔ ne mu nti bɛrima asɔ ne mu na akora ne su ne suo ɔsu. Your body is precious to God. Yes. Your soul is precious to God. Look at how you are doing yourself. That's why I say Judah. Baby, I will be coming. We take down baby. Baby, I will go. Check it. Let's see how the boss will be. I say, I said, you will be. I know they say anyone. And I'm asking you, kind of scared and now the boss will. Who will say what I said? I didn't do it. Toma boden mun shemani munyam mun nipaduam ya dwuma ya to de senyam ya ni munyam ya mfa nyeje yani ya sa ya mfa nyeje yani e de senyam ko pon ni munyam sa baba pa no beka ye se after nipadua no e wo hono de ama na ye ne dia no to na boden se fa se na ni munyam no e no to nten a de wo de ye de wo ka e no so sa ka ho na Christopher e discussing Yankopon to say munti ye sami bi amamam wo ka de yetra no wose ye bebre wose se tiri minti mu hu amane a asami minti samokra mo hwede a obenyam sami minti akom de mu a sami minti ya bomu a sami minti ye di atro kan sambone to mo so a you are blessed yes ba ye ka ne kratro na wo ka kire se ye ham ene ye bebre ene ye be ya chenchene and at the sister, hold on.